Yo, anuanom, mma mo nyinaa mo atenase. Mo bibia atenase ahenwa. Egidi yesu mo nyinaa obi biara ho ye. Na otwe di ampon no da man ne humobro ne mambo. Yesu ye ho yasumdie wo ho. Echi anuanom nyinaa me chia kan amane asanteman. Titiriw ene Imperial Royal Majesty. Otumfo se etunya me kese abebiu. Me chia kan amane nyinaa so. Na me gidi yese yi nyinaa so e be pra sumdie ne bi akoye. Na yedi ahoma kora kyekyere mu ne apagya akaman ama aye kra behwe. Se de da ye no ene soso aye abakosem bere. Edon yi kora me ne mo kase ya nuguso yi. Me wadwumem na soso. Ya hye ye ho se bere bi ebenya bia ne kwan bi ebenya bia no yede beka nanom abakosem. Na yede atenetene ho. Na yede agya nkirima ne nkirima so ba a wono mahum ne wono be. Ene nti ene bebi awo a wo temenka na wasugusu tie mbia mekia wo. Bebi awo sa ade na achi okromu amachi. Ewia so na epu okromu amoa ha. Esum so ananwunu na ato a memwadwo. Ma mo nyina mo achi aha adwo ahenewa. Ene abakosem bere. Na ene yetu abakosem no edekọ bereman esikuma. Na se ne abakosem kyereye no berema esikuma fo nyina ya santefo. Onum nyina firi bia ye ne yefre hodom asantemanum ena mantu ya kane ne wo no onum so tu bata firi breman e wo kuma asemu so onum kopa beebi atena na ye he beebi a behu breman asekuma breman asekuma ewo mfinfin mantemu beebi akosi bruni friend se central region ho na obehu breman asekuma na breman asekuma busueko yi onum asona na abusueko na be afia pem ahanson mu ho ena nananom ehye wonum emantuo no ase se wonum so kope beebi aba wonum sese ti nananom efiri bia ye fra honum asante bedema no na bra wonum ase tre no no doso na beebi a wonum no wonum koho no mo ye se wonum ebinom ebetu bata no makope beebi atena ti nananom bi ehye ase etu bata se wonum ekohe beebi atena nti wonum kodwuru bia ye bi ya ye fra ho takwa ye bebereman abra wonum dwuru ho no wonum ekon omusi esikan esanse saabere ne nkrofo ko bi nso ho na nananom ye kakra bi eso na wonum ho den kane na nananom hwe wonum abrabo so ye di aduane pa eti da ne da nyina na ahode no ewo ho ena wonum so ani da ho na nananom kon ye omusi na wonum sade eso omo no omo de boso edi wonum so nkonim na saanum no tokọ ọdụ kun ye na mamu benya bodi bi se takwa breman akofona ya asa abre no onum panyina na edi wonmonim san epenim no nana amoakwa bodu ya na odikan na senem di kan boss no mo ye asonanafo onum nyina asonanafo na bra nananom etu mentu ino onum tu on batai omodo omonyame eka won ho isasa saabere no nanamonya me ne hia wonum yi isasa no ena omo de te obo ade ne eno na obo ade no so fa so kasa kire wonum ema wonum tu adama bi wonum tu saabere mpempa ye ka ho asem na baabro ni ho na nananom firi ho nana kwasi pense nana amoakwa bodo a odi kan ne nkrofo so na busuako aka no firi ho ene wonum abosom ya bosom titira na ka ho ya kwasi ampofram ye bibie mu no ahoyehia yade anase akwansidie bia na ebesi wonum akwanyemu no onum nyame ka won ho nti na onum bisa nyame no na wakyere wonum kwan wonum famfa so eti bere bia na wonum edi nkonim eni nti wonum yese ombeko wonum anim akọhwe bia foforo no wonum atena to onum jabusua ne bi ewo kyere na de aka so ko wonum anim na bra wonum kro no asona na busua efoforo ya wonum nyina ya busua kro eso beto wonum kwam ebeka won ho ema wonkotena bia bi efre ho asora na amanfo so ye ene saabere ebo ba bi efre ho asuku ya ben jamara na nananom abi etra asuku ho na sanse ne ntokwa ahodo ewo ho na manama etetete won kitinkiti ekuku no da na ntokwa enti be yese ema won matanfo abedoso na so na onum ho den ene nti na onum timi di onum atanfo nyina so eti afi apem ahanso onum wa ena nananom onum nuanom onum
ehum efra wɔn se ɔno mɛbɔ wɔn na wɔn nkɔko wɔn ntɔkwa bi efe no domigya to ɔno nkɔboa wɔn nkɔko adomingya no ntɔkwa no ɛne nti nananom timi kɔko ntɔkwa no di nkonim ɛma wɔn di wɔn atamfo so ɛwɔ ɛnɛ biaye bi a yɛfrɛ hɔ brɔfo yɛ no so ɛbɛn bibi yɛfrɛ bedum na no akyire a wɔn kɔko domingo ntɔkwa no ewie no nana amoakwa boadu a wodi kan ɛne ne nkorɔfo ɛbɛtena biaye bi yɛfrɛ hɔ no Breman Asikuma na wɔn kontɔkwa ahodoɔ ne nipa ahodoɔ bebree kon na wɔn saa ne nkorɔfo bi a na wɔn so yɛ adakɔfo ya na wɔn fira adaka abusua mu wɔn edikanfo anase wɔn ehena di wɔn anim no yɛfrɛ no nana kwaku anyako na ba sɛ wɔn nana kwaku anyako no bɛko no ɛwɔ biaye yɛfrɛ hɔ no Magona nya ekurum ne di ne akora nya ekurum na ɛsoso nkorɔfo pii na la ɛfrɛ no agora nya ekurum na ansa na ntɔkwa no bɛba no nananom yɛ ɔno yɛ asonanafo mu firi Breman yɛ saa abrɛ nana amoakwa boadu di wɔn nkan no ɛkɔ ne nyame ampɔfo no akwasi ampɔfra mo no ɔkɔ no hɔ busa de sɛ ntɔkwa yɛ kɔkɔ yɛn kɔ ɔre bɛdi nkonim na abra nana amoakwa boadu ɛkɔbusa asasɛm yi asɛm a wɔn nyame a ɛfrɛ no akwasi ampɔfo mu ne sɛ ntɔkwa no deɛ mokɔ a obɛdi nkonim na so ka hu no sɛ modi nkonim wie ne sɛ wo ba yɛ ade a wo ntumi mma na obɛwu na nana akwasi boadu esan sɛ na okukuduro na ne bo ɔde nti wɔyɛ sɛ ne tie bia ɔbɛkɔ esan sɛ ɔka kyerɛ sɛ sɛ wokɔ na mo ba nya de a wobɛtumi atwa nsuo no yɛ fɛ no ɔkye no wontimi ntwa ɛma Breman kontena se ɛne nti nana so ate ase sɛ na okukuduro na wɔgye tum sɛ ne tie bia ɔkɔntɔkwa no kora na odi nkunim no ama a wɔpɛ ɛne nti wɔto aso ɛbɔ kɔmpɔ ɛboa ne maa no ɛboa na serafo ha no sɛ ɔbɛkɔ ntɔkwa no nti ɔno nkɔ ntɔkwa no ɔne nana kwaku nyako a ɔyɛ adakɔ ɔyekuni na ɔnom so firi konta ase ɔnom so kɔtena bea na ɔnom teɛ no nti wɔ sɛ ɔkɔe na bra ɔnom kɔkɔ ntɔkwa no wie na di nkonim na ɔnom di nkonim no ɔnom ba no sɛdeɛ ne nkɔmhyɛ ɛne sɛdeɛ nana akwasi ampɔfrem yɛ a wɔyɛ nyame no ka kyerɛ no sara na ɛbaeɛ ti ɛma abusua aka no ɔyɛ asɔn abusua kɔ yɛ ɔnom adwen sɛ ɛne saa deɛ ɔnom bɛsie nana ɛwɔ baabi a ɛne yɛfrɛ hɔ Edwabrim yɛ seesei ɛyɛ biaye bi a ɛyɛ nkwantanan bi so yɛ ɛwɔ Breman Asikuma hɔ na ɛhɔ nom na ɔnom sie nana no ɔnom ade ampafom enum bi atwa ho hyiae sɛne ɛbɛyɛ a obi biara ntimi mfa ne nsa ɛnkɔka ana yɛnkotu nana emu no ɛmfamfiri hɔ ti ɔnom yɛ saa ɛde hyɛ so na nɛ ɛda so ara wɔ hɔ na ɔnom enkuro a ɛbɛtwa hyia ɛno ahunu bi no ne nyinaa so ɛwɔ hɔ na yɛka wɔn nkuro no bi a ɔnom kyekyere yɛ Breman Asikuma no a ebi ɛne apagya ɛkomfi akɔmfɔde ebi ne ahene ama ɛna mmra na ɔnom aka ne abusuakuo ahodoɔ ɔnom aka bebree so ɛbɛkeka nkuro a nananom kyekyereyɛ ɛho na abra nana boadu yɛ odi kan anaasɛ abra nana amoakwa boadu odi kan wo yɛ no nana amoakwa boadu a ɔtɔso mienu ɛna ɛbɛhyɛ nanan na ɛnɛ no ɔnom abusua no ase atere na ɔnom ayɛ pii ama nipadɔm no ahodoɔ no nyinaa ɔnom so firi abusua aka abusua ahodoɔ mu bɛtata ɔnom maa so no nyinaa so ɔmo no ɔmo te asomdwem na nɛ ɔnom nkuro ɔmo kyekyereyɛ wɔ nkuro no ase bi ɔnom ase bi no ɛyɛ amanfopɔn ɔnom nkuro de bi no ebi nso so ɛne Fosua Ansa ebi nso so ne Gyamara ebi ne Kɔkɔsɔ ebi ne Asantɛm ebi nso so ɛne Beni ebi nso so ne Akyisoa ebi ɛne Nwiem ebi ne Baako ebi ne Anwiem ebi ne Baako ebi nso so ne Kontenase ebi ne Amanda ɛna ebi ne Ayipi ebi nso ne Ɔnwoma so ɛna Bedum nkuro no ahodoɔ bebree ɛka ho na yɛhwɛ Breman Asikuma nkorɔfo yi a
wɔnom nkuro ahodoɔ a ɛyɛ ɛbɛmbɛ wɔnom anaa nkuro a ɛhyehyɛ wɔnom bi no ne twafo wɔnom fɛn sɛ wɔnom ahenni nkuro ahyehyɛ wɔnom afakuo ti ase bi no ebi ne twafo ɛdɔnten benkum kontiri nifa ɛna nea kɛɛka ɛna ɛhyɛ wɔnom kuro ase na wɔnom nyinaa firi asante berman yɛ wɔnom nyinaa yɛ abusua baako yɛ nkyɛmu ne nsonsonoeɛ bi a ɛnantɛm eti nananom yɛhwɛ mu wɔnim sɛ afei sɛ Americanfoɔ koraa no a akwasi broni bɛfa wɔnom nomu abibifo ɛfa wɔnom kɔ aburokyire na yɛkɔkyerɛ wɔn kasa ne aduane foforɔ di yɛkɔkyerɛ wɔnom ahofaguo foforɔ yɛma wɔn werɛ fii wɔn bɔberɛ ne osiberɛ no sɛ ne mpo wɔnom mpo ahunu sɛnea ɛtie bia san kɔfa yɛn kyiri na aboa biara wɔ soro a ntakra ba fam ɛno nti wɔnom mpo bɛfii ahwɛ wɔn kyi ɛyɛ mmogya mu nhwehwɛmu ahodoɔ a broni fɛ no DNA yɛde hwehwɛ wɔnom abusua a nananom mo nsa mmra mo nkyi ɛsiane sɛ mo nuanom brɛmafoɔ wɔnom hwɛ mo anim mokɔ yɛakyɛ nti mommra na maame ano aduane mommɛdi mo deɛ asantema so ɛhwɛ mo anim na ɛgyidi yɛ sɛ yɛn nyinaa bɛka yɛn ho abom na yɛafa ntoma pefra na yɛakyekyere asantema ne yɛakama no na yɛkra bɛhwɛ meda mo ase a abisi ɛyɛ mo somfo Evangelist Comfort ɛnam de dwumadi abakɔsɛm brɛ na de brɛ mo meda mo ase ahenewa mo abae